enkoya adefo yankasa twitwa tie nana ya tie ni ye ba hwa asase no so obi nwuram enkotwa dua enkodua bibi obi nwuram a no wapam no de o se prosi na de na ma no se koba se aban si wo beyi nsase a for guide for munye Soviets mudie wom ne se mudie munnim asase na no ana mo kire Soviets no ama obi an register nse ye ma na asase no modie kire Soviets ne tete ni an register wo mu eti se wo de wo pe ekotwa asase ekenan e de ma brante Joshua wo ya kronfo won se Abraham Pagana ankasa no ho se nipa bitimi de ne ho kobata adwuma bi no timi de adwuma ne din ebo ne ho kwasafo hena eya na ye mu bi e wase ense ne yesi bu nipa ne fa no wawia ne sa wadru enti won hu ye nso ye mobone ye so ye mra bi ebi na ato Abraham so se Douglas na hwan ana Prince omu abofo dumasia sesi yi mu amutie montu omu nkra se asem na bedru sompa asase no mukotwa ma Joshua no ya wadua aburo wo so a wayo mi atwetwe nseka akotwitwa no asem na bepie sompa omumna no meyi omu ho ano ho ne ma wo mutumi se omu kotwa asase ne fama Joshua nana ya ensem hawo se wo de wo pe ko yi asase am obi na waji sika maame waji sika yanka ne sase 1000 cedis kwa waji sika so de da wase waji sika eti wan ne man se atumi no se won fanko na onkoyi asase fama obi wa bra dumasu ase ye frɛ ho a ye nse bo ana ye mo da wuro se aban si ye nyi ti asase bia ana ye nyi asase enipa bi de o mo pɛ eti o man mu ye de o mo pɛ bia na ye de business abata ho akobata ho na se we kwa no ye de business bata ho a memu wanya bi de de da ne ba bi sa aban aboda wuro ani ye yi na memu wanya bi nti ma me kakra na me hu mpanifo a ende ade akura mu o mu gusu o mo ye eti sa Joshua asem yi sa mrantie mienu o mo ya akronfo o ma wi aban sa bro senki ate wo Air Forest Guard fu e wo senki ya ro montare si afo madwuma ampadea e wo senki ya ro montare na me mra ye prosifo no so me prosifo mental mo minia no bie prosifo baby ya adwuma 7 na ya e ya adwuma funu ana o mo ti wo mo ye ukoka wo me se na munya prosifo asema na mda betina TV so asema ye ken abrantie atima be ye kesi ate no nana ya ye wo ye kura se na kuro bia ne wa eye ketwa ye wo kuro mchichire ya chew ne be ma be afani nyina chia ne ma be se asem ne ye ka no ugitum enam si ma be fine we su de kofi anwona kwami anwona timi aba se wonim ne ba bia kwami anwona atimi aba se wonim ne ba bia eye ehumabro anu ohu no anu obeye ya wa ma ne be na prosifo so agina se atumi no so ama be ya hwehwe wayo mia ye hu no kwami anwona ti abofo dumasua edidi nom eda esankwan ede sa prosifo ye so timi ke cancer efre ye fre ni hensafo eni se hunu se ye timi fre ni toto na ebedu ne so na prosifo ti ho etimi nche kwami anwona abofo dumasua prosifo ana abofo prosi ba bia mutie ye bia mutie se case ni ba bia beduru no ye koye nim eni ebe free ha sei na common regional headquarters amempelifo asom evi se foreign guide for edinsamfun wei na sa bedroom ho na musuma dai eye kwami anwona eni wa so kan kire omo se abrantie asem odi abafie ha yete a ye ni abre ye hu sa abrantie ifirifie ha kọ na se bibi to no a sa nkrofo ye bu omudi nyina ye be che omu nyina na gi se omudi a yire duro no omu dwane ayire free wi ase eti kwami anwona enne ya ye kese o se prosifo che no prosifo nko che na bofo prosifo enhwehwe kwami anwona kira kwan ube obi nana medi ma no ubesi no se ube obi a de ntie ye ma du obi bane se nipa ni dwane a woni ye nchewo ono so na anya post wa wose ye obi bia me enfre no oni kiremu bia de mai na se wayo me dwane afri abofo du masua ye hwehwe no ba bia ye hu no kwami anwona so te ho a na prosifo anya o madwuma yi abofo prosifo bi nom eya mo ho a case fa mo nsam enne mo nsan hwehwem na mo kope eye kwami anwona enti ne kopem se wode wayo me beba na branchie yi se mo trase na ekokotu o se mo siesie no mo ho mama ntiase ya adwuma onfamfudi asem ne nto wu yanka be soro se ma betima kotwa bro yan hade wo ho ne yanka na gya se memfudie na nkom bema mo obi aga dia wo tiwe wo ye die ni kama bia na memfansi dagat fo mo mema tentra wam mo fa nipa be 20 mo ko jina na pepa sa wayo won kwafra ayi dagat fo mema onu na busuafo mumye nkodam na mikotwa mabro ye di noboa ye wa kurase ni ye di noboa
eno bo aye di ni se ye kodomi de na wotwe ne kwa jama so na wotwe ne kwa mi se champion na busuafo be di na chi ankode ba be kam what ya se omo mama ne se mun ko jam ne nkotwa dakadaka to for asi omo se kai we si ha pepa o me twa ye sesi e mutane mani di gutratem be se 2 hours ni mo twa wi no masesa mo no ba afro afa ni yaba second twitwa ni konti ba o ka no so ka no ni aka ho asem na asomdwi aba ti kwame anwona de na nwumre e wo sa abofo du masu aprosi fo enkonkwache no ana ya medase me nso medase eja yo ma me medase ti hu e na de wo fa se di aba bra pani o ma ke biala we na ya na de bia obi kan o se eja manso de onya police fo asem onya sofo fo asem na onya aticha fo asem o kan ne basa ya na nye basa na ye kan no ye ma me ye police ni ye papa ye nuam ye sa na wo mo so a guard yi so no ye nuam ne ye o fa asefo ne o na wiase o ho ade bia na o pra sabe wanfa bibia ntoso amanya dansidie no ya ne mu nsankan no edene da bia ne ya ne bibifo ya de ba ko a ha ye ne se ye no obi kasama ye mane nko pipa so da bia ye de ya no na eka enti bibi si ho a adansidie pa nkasa no wasna me fi se mre bia na me gina ha se ne netie ye de ya no sa babroni so na ne ya de uka one kura no behu se wo gina ha se no uka one na bosi ba ya bibifo ye nim ne sa hwawon so odi nka kasa so mo kwakire na asase na mo ka se wo sika ho ane wo se be se no mo se wo benya sai de wo benya bia ye nkone ye nkwakire sasabe na wonim se asase na wo kwaje na firi dwane na wo so wudi a ka won hye wo mo nsase o mo ka se wo bibi kakra no so oh e bia mo me company fo na mo se dwumadie na me ni mu die na mu da ho kan san kwofo ne miensa na obetena ha wo bobodin no ayan kwofo bia sabi wo mo ne guard fo ni na ye baako pani no so ode ko na ni mu na pani ne ka se on ka ne ka wa bo no ati sika man wo no so wo mu bi no wo mo nya wo ma dwene se wo mo dia asase ne ye be se yi domiani wona akokoye ne koduru ba bia etene so ni nyedina dame ko ye kan no ba ko ja hono mo no wo mafa sika bi so na wutua ne ye bebo hanya hono ma wo firi hono mo no wo mafa san kofo ye ameka minye twenyi adoa police fo na sabi di obema ne be no waja wo moja no wo mo nsa wo na ese dwuma o mu dia no dwuma dia wo mu dia no sanse woni kamafo se ade bia na me bra pani ka se so won kofo no nso kobo o mama ne no mo di a police fo nkura sie ne akom beka sa kwa no me yeto wase be che no ampeli ampa ko ma sa che no ti ka kwa me aguna wo fra nui ko ntumi nka nta o se muni wo kwa sa mo fra me na se wa police fo nsem o wona ye kuro ni gangali ya se wo no ka wo mo wa ka kuro nani sai ni pa na akọ report na police na ka cha se unu ni fi akọ bra police ni ka cha se unu ni fi akọ bra na ti na ka me sabe na me ni fi aka me ba no so ni asam no etese sa akwa no woni a police fo woni hwan ye kuro ni man kasa no ye bu o mu de obi atuche fi so wo na e killers wo kuro ni mu entiade bia sa wo ya hunu se ene na magye ene ye mbotom kofo ya me de e kina bi no enwa semba na wutin fifiri sesi a wayo mi no so ye be man ka yesa nko tena kuro mu hono mu damble no otum se dia duro no wan tupian fa jan a de be sie wayi baton edi nipa na nam no so e man na wono wadwane no se nipa na ese a police fo e che no because ko be obi a de ya dance ne se nipa wo ya mi be be no so odwane a mo nche me e se nipa na dwane na se mo so ma ja me dia na che se mo akasa so mo di mo fo because police ni je waduma ne se obu obi ya ho ban e wo ba bia mo won kuro na mo wo so no e sa nkoba sa na sa wo ho na asabi ya de ne bu okuro no e ho ba sam na mo se mu mfi no dia na che se mo so mo di ho fo he eja etore bi aposifo no mbi no kwan ya mo fa so ye omo ne ama enye na be da ye hwe dodoa na ehwe nipa kro ne ehwe ni botom di awa upper hand di obenya free ne ho enya asam na eda ho no mo so wow sanka bibi betimi akoso amanka kuroi kasa de we tu atwa enka nipa bonfo bebre sa mrenki ache ono na be da so tu atwa ya police ni bi ampa Joshua report anya den antre ye ati di omo ye ni say wan ya de ma Kwame anwuna na asa bai Kwame madam aha afi na boye nkomo o di mi ko mi ni oni kasa bia o samu di mbe ko dia munko Kwame woni asam na esi ne pese ye te ase
Kwame eh. Dabi no. Kwame. Anu nya the right e ta mumu ye mami. Ntimi ni o kasa. Yini free so. Chese wo di nsemfo wasanfu ntaban. Eno no wote ne fie na so wokeka ne ope. Na se eduru ho no mo a, no aba be yi na. Asema na make ho. Wonu wo hu se de o ye ne odifo ento mpato be fa. Obi ade. Obi be hu se. Obi de sekan. Akwa papa obi tiri hu ni kontima. Wakwa akoma nipa ne be obesi ne nipa ne kura ye hunu ba bi kura ye da wonam. Hwena no den odi gina ho keke. Ewia bi na kodua bi so. San se wonu kuro mo se nipa miensa na ye bo wo mu di no. Wo ye bo wo mu di na ye tu to be na pacho na entrance na eja famisi why famisi na di America ne se bibia ye na o man mu bia no sabi ye mie so me nipa hunu opin no ye hu se de ye na kina bi ehun ba samu a ye nya dance for ade a kwame ahuna ye no asem no na me mfa ne personal saa but wa mama hunu se ne nan ankasa si bibi so eti ade kra ne nan si so no e wo se abomode an e koyi ade kra ne free ne nan ase me nya sure eko benya ahoɔden aba ba kekam aba ka kyerɛ sɛ ɛna me de me nkasa wɔ asɛm aba ye frɛ wa ye pɛse agi asɛm ni mu nkyerɛmu no kyɛ sɛ wayɛ pompous onya akra ye ma ne ntaban na wontu na yenya mpanyinfo ba ko mienu miensa ka brantie ho a woduru wono ma ne wada ne jet ne wafu ntaban ne watu afawem ni yahwe in health yenko Babra ya my sister ye hiti. Wa mama ebu afu pa. Asam de etimisi. Asha na obunya fu ya. Sa asam de etimisi. Ba ya na to da bi asam ne bi si na se ye ka ne sei na wono ma asam ne form mo ye sa de we ya. Ya na wo hu na dwene da bi tirim. Ono kire de ope. Ye duru ho anu a kire de ope. Ye ba ya be katikonto amene de wokro ne so. Na sa de eteli obesi ne niam. Yo. Man bibi nsi ne niam. Ena kro nsi niam nti no ye sai. Ya wa nsi ne na obesi ne china. Sa chira de weekend. Enti e chira no no obi a ekwa akosi ne niam nti emema efiefie mu twabafo wanuma ete amansaja na bia dwonso adwaye ahodo mepa mocho hoteliers nom na fe obi bia wogi ahoho kwanuasa bi so no wo som nom ene nti wo hia se ahonidie ho nsem ne nyina ete wan se na wata da echi mo amusu adwuma mo amoye adwuma mo ntade grease gugumo oye gugumo mepa mocho ye nyina aye in health yes medical solutions abaye ba ye do hima detergent eniema ne bi aba wo ho de da na wo ho na ya na eduru fie da se ya enkaye na mbebo mo se de ebe ya efiri na ye koye wo beto washing powder bi ase woniema na wo hunu se eye wo hima washing powder na wo to eye kama ehwam epu ohuro wo sakakra bia esi niema ne se kama wontade na mfa ho ne de akeka mu ebesi ni nyina na ne woyo ne grease ni nyina de afiri mo kakra bi eye puku no enya wonsa so nko ade se wonsa na wodi si a enya hwe eye wedi no enma ne hwane enwuro wonsa ho ntwentwom da bida ena afa so se eye washing machine so ade gumu a ni nyina esi ne kama mepa cha wo wi a eja enka ehwam ewatade no mo ede amaw ene nti ama na wo bia se ye better washing powder de a ona wa hima eye hima washing powder wo pede wo sa she abenya sika ne se de kita wo bia abenya so ne wo de e na de wo pe bucket mu de no ye wo bucket ne wo bucket ohima washing powder ye bucket no ayema bia obi a woto bia no odi ho adanse eno edanchen a ye bepepa ye betwitwi ehefa mepa chawo wo hia ye floor cleaner ne bi ye floor cleaner no na epepa say ye tiles so say ye terrazzo so say ye cement so ye hospital ye hotel ye restaurant ye den ni nyina ye de ye bepepa wo pepa de a ye hwehwe ohima floor cleaner ne bi empepa yie mfamaw enkunkum mo yie mfamaw ehonyi hwam so nka ho na ahoho ba ho no mo a wo mo akamfom se mo ha no mo ehwam na fie nso a eno a ene de epepa ene ntimi srew be ma jibi fa koma oyire oba wo so wo tobi na fa ko ebeboa na ye dwa ye dwonso adwaye ye gya na bia ye straight bath anasa bibia ye dware mo ye yie bia no se ye gina cement so de dware kra no a ye ohima thick bleach eno na ehia se wo di betwitwie etwima ete wan etwima ni pai fita na upa pai fita wie so eche ansa na yefi wo de tobi na kosohwe kane no ba kuno bo sa wutwi ya na enu nansa na ho ahyase na esan water so na nso wo hima thick de thick bleach no ebetwem na wotwe jese etwi de yie eniema ye de afrafra de ayesa ye thick bleach no
mesra ese wani maka cho se doctor mu a na ye enye obia kekanya kwachancha bia enti woto a wato adepa na wo hwie nso ya susu fa kakra bi na so ho no mo hey ye the washing powder ni bi asan wo no wo ho enti wo de wo nsan hia washing powder bi aka ho wo de thick bleach ne egu fam na wo de nso gu so na wo sha se wo twi a wo hunu hura beba na asan ama ho no mo atenwa me se ba bi ya toilet mu o ye closet no ye dwaye o ye hifon wo dwaye se de tie bi de twitwi a ye yie na wo wi a wa pe antiseptic ne kakra de gunsuom na wo de apete so eye dwonso dwaye amansan de ye nyina ye ba ye ya ye afa bi pete so wo de thick bleach na twitwi awie no fa bi kakra gunsuom ohima antiseptic bi fa kakra gunsuom na fa pete ho ebo se eho ebegina ho da mu ni nyina na kumwa wanso amansan ja na bia fa bi pete so saa so na ye fie de ye de ye amepa mo cha hoteliers no mo fa bi twitwi eye ba bia nipa kro no na ja na bia ho no mo na ja watu sika na eba ni nyina me fa ya de mfa nkofie eni nti misira bo bomba laterefo enne kane bomba ni bia eye water closet na sisi ho eni nti wonya ohima thick bleach twia na wo de antiseptic ni bia gunso na de agugum enkum germs no titiru ye nua no mo ma ne amefa ya de amfa nkofie na afei so ya liquid soap no enam ya hand wash so papa bi eninti he makacho se duase twobafo nyina wo bia se eye wo hema hand wash ba bi biara kakra bi abehwe ni se puku eninti bi ne wa enka woto wo hema hand wash ya eya petoa foforo bi na wo hwie kakra gu na wo de nsuo kakra wo no free se enokra wo de nsuo wo no se de besi asa pu ahuro no wa kasa ba kasa mpasa adwo asemi wa ha wani nti misremo efio hotel yo restaurant yo choba o ehifo obia se ohima hand wash obia se ohima liquid soap eno na ye abusia de pan eto ne ho na de pan so de kamfo eno nti me kamfo de akere wo se ohima detergent ye ne ma wunya bia wo mboka untu wusi kantwene ye na wanhwe ye a obehwehwe ye telephone number babia me wo bia na adidi machi sa adwa pra bi wahi o bra me ni ho adanse enkyere wo adan ya mani adanse kurumu eni ntimi sere odofo ya wotie me ye mpa ohima detergent ye hand wash ye liquid soap ye floor cleaner ye thick bleach antiseptic eni ye washing powder ibi ne amfa nkofie na de wawo foforo nso waje baby bottle cleaner ni bi na no nso de ahohoro akoda no feeding bottle ne flask ene ne niema mu sa de beyon na germs ne mo wa ne nkrofo so semra no mo de kala agumu no wankofa how bi afa ma akoda no empanisi asempa etia eduro bejo nso eduro bejo atrema sa na kasa afutu obi betia ebu ho aseba akope na nso nipa kro watie nya kasa tenten mesra mo kopoku trading kumasefo the Tail Enterprise ebenya bi mid-dom mother care so wadum ena afa poshe adum wa bie ni se tententen wuduru ho no mo a ohima detergent ni ema nyina ebi go ho de wo Dubai dwom ho no mo so me pa chokoko gina gate 11 ho na frɛ yen sa wo pe betem na ato sa wo pe doso pro sa wo pe duro ni nyina ye de be ma wo frɛ yen 054 058 7790 054 058 7790 enkranfo enije madaka ewo Medina Portia ewo Makola mini madaka ewo Bokobi Pantain Diaper Ferry madaka ewo Shoman Josades madaka ewo Hachum Yester madaka ewo La Paz and a Prime Baby Palace Tabora and a Owona Splendid madaka enso ewo Tema Community 9 enkranso ene mo amowo ho no mo nkran pom ho nyina opese oba nkran be fa bie no eya frɛ number ene betu bi na koton eye 024 515 5966 024 515 5966 abusia adepa de eton ne ho adepa ne kamfo adepa sei de yemfa nsi kane aduase ye di si soro enenti na duru fie da bia me ba bebo ho dawuru se de be ya obeti bie no oba sika kakra no fato adepa na mma ne nkwada ne nyina ane abusua no ho ban na monte mo ho mfiri yade ho mesre mo na yade ho yi eya obi benya wo nso a ne firi yade ne kwasem oba pa me da sepa ene se ne amatwema no yi de me mpese me ma no me de be ka ohima akora asem kora kire se to de bia nsem ni bi wo ho a eshi
Eshi. Ade abra yi ekire sen. Ghana ye di boni ni wi a. Na ya san funtaban. Wo di ejai. Wo di ejai. Ya yenya birthdays no why. Yenya birthdays no na asem we yakọ yempe kwabrane fo ba miense bi mfama no. Happy birthday shonkokran confirma eye Mrs. Teye oda shoyi. Ai Obaa no. Alice jewa akode ai saa na efre no Obaa so no pa ene na odi na woda na Sompa adwuma yefo nyina ye ne management ye nyina na yaka bamu de happy birthday sunkun ma ye dofo yi se nyame nto ne nkwanem ade bi a ode ne nsa besom bia enye ye nanimu na bibia nso so entimi enye kama ya ye nto aso abusuafo Abotra clinic ene da so yi na ye papa yi nana Dr. Ofe Amano Ampem ena ye sinu tuasen hene ewo abri enu nti no memre na ebe ni ne kwasiada ye nyina ye ehie makwakota ye papa achi na doctor na ye nka doctor nko a they say no eye nana Dr. Ofe Amano Ampem yakota na chibra ye de no esi akonwa kese yi so yi na yasere odoma koma se wonko so a emmo ne ho ban nti adofo nom umie nyina yenko na yenkota ye papa achi na bibia so entumi enye kama na na onkwa so piao na na onkwa so ya yento aso yo abusua ne tatalasa no yenya duru ho tatalasa na mekan ya na Abraham pesi ni trasi ya papa Apostle John Obin one ne ho kani Mrs. Eunice Wuredua kese ene abusua ni nyina ene ye kwa akogya ye papa bra ofra adwuma wode ni nyina ba na wie ya kwa ahomegie mu ye kwa retirement Pentecost for me pacho Abraham pa Tetelesta can be fa ho Tetelesta ni nyina ye dia enti na ya woko oh nana ya medical catch on me ko send bibia me ko na no asore nwuma ekurasi udini ena me ko ho mo atwura hye bibia bemu a say mabe member me sa ohini ni ba beto enti sabre ye je papa kwan enti Pentecost bibia papa ya som efi hye aduasa nwotwe enya asem ketwa enti ye gya ne kwan ode adwuma na baby ti na yenko nko gya no na ono anko beba na enye fe nye kama ni trinkwa edana medase abusua ya maami bi nso a ya twe na die pa birthday ne nsan yo we de ya hwan ya maami ya mi hunu hwan yo Calvin and a day happy birthday from Queen Elqua Coma ya baba or that sweet baby ya for so na so was he a net day Yamin Shrow pa way free ya de pa ho eba wo baby ya ho wado for nom door so nti ne de wato kasafoni se Yamin Shrow omie osu na wiase nyina enhunu na wonso nyini efri adom mu efakọ adom na yete heya na ya maami bi a owo Dubai ede na asem aba bedan yenkoti asem krai na yenhunu se ne asem no ye beka no na ma dodo na nsoso yentena fa akun asofofo ye sika ombedi a de bia wonu mu bedi sa akopem da yankase ye bebie ya adwenem na yenhunu se ne asem ni sitie IBJ yenkwai Mami ate say Madam Pacho ye de radia se Pacho din de say e Pacho mi di Mavis awie yan ka bi nhemu asam no yate ho nsem na emum ya pese etie free wa no de na asie abrantie bi a oya Ghana ni akwa ti say ha na ye wo no ye hia ye ho a ye gi ya mo e bi betumi aboa ye ho nti no enumu no ye hia ye asa adamfo oje me number akoba ti say mushia we Dubai here o Dubai here yo
because sometimes in the supermarket to me show bibini na obi san oh ye Ghana ni so maybe see o ka say no phone na da hoyi yo maybe see u share na kosi sen na ati say ya dan for ti say Ghana for say na ye hia ye ho a nke say wo nwe hia mbo ya ejuma bi a na wa connect no nti bibi sa na ma me di hu no by me kodi dwa meba e na me hia no na me ni obi di nkomo fa akwantuo ho enum no na abranche na tieye otieye no e na odi idea bi ba se nkomo na abranche na tieye me ni obi na edi nkomo e na otieye nti me wie nkomo no wieye no e na o ma me suggestion say nkomo na me di no sa visit visa no a chance na ya ma appointment na ejuma oni oti oye real estate for seller omo amotonton buildings no wa ha say no ho no si oye ejuma by menim say ya mpadia e man so yesiesia ta kumfo pa obi ase o na so no oye de ade a madam onye ejuma sa ejuma bi e wo krom ha bi asa na branch no hia wa odena no fa ho so oye bi contractor yo enti akoba say mi bro ni bi oye madam for pa oba Dubai beto property ko waba obedi 3 weeks na me cousin wamane wayama no wamane invitation to oba for appointment osi broni no na bo anu no broni no oba Dubai ko by ono no akoye seller no oye no customer nti broni na ayama ne cousin nti ne cousin ne ba Dubai for week mu ofigana ebe Dubai for week no mu na wako interview nti so ni broni ne beka so betumi aboa me a na odemi aka ne cousin oni akọ appointment ba ko for visit visa for America no no need in say or the Martin dey yebu anto Martin yehu anto yebua me pa chon ento Ghana ha he no free osi oyebu na ofi bie yo to aswe ekoba ne say na wotu ekoba ne say okay within osi broni na ba for 3 weeks we do 1 week dada inti na ka 2 weeks inti yanya ne ntam se na be ya menya ma appointment no ba ni nua ne de we din kan ya bibia ma no dada inti sika sende na ekoba gan broni no se na be ya me o ka se broni be charge e ho na no se monya ne ntem invitation no osi broni no na beboa ba ono no de onye agent enti monya ne ntem osi yanya ne ntem like ekoba ati say broni no be charge obeji $900 no anu kosi skasanya za anu kosi sikasem sa na epesi ye broni no beji $900 inti no mema $1,000 na visa ne ba na me de aka so oba afia beji $1,000 no e beji me passport copy me papa obeji edin for the order be application no nyoma obehia o se sika na wo se wutua no eyesen $9,000 mo afi no waka asem no $9,000 and oba afie beje sen free wo $1,000 mo enti $9,000 na se watua mu $1,000 na ama no me pacho ai yo na de ene de ebio no cheka ho enti me wo hono mo na oje me email obeje me document for no obeje sika no me wo hono send me email say me hwe menya email o my fill forms na wie na me si okay me hwe ye no ma fill forms no minimu enti me send ma obi so a ono so eya oya application man crofo ye Ghana ni o hwe ye o si bibia ye okay afia Martin esan frame back ka say me broni ne ye doctor enti send ya be ya visit no be ya ntem no
Visit no buy ntem into oya no direct employment. Near Sunday bro. Oya me to say ho. What you want now for when you say ya. Direct. When so oya no direct employment into akoba to say mimi ye nurse ni a offer me as a staff. And I make a tell say mimi ye hairdresser, meaning bibia for nursing. But who can say invitation? How say oya me to say direct employment? And say send your bay idea by ntem no. I'm say me need document be me need bibia me de be back. And I say Ghana bibia ye easy stay benya. The about sika send it for a free hako Ghana no. Bibia ye easy say benya no ni nkrofo a omutumu ye ma nkrofo ko UK for sa ade no nti oni omo be kasa titi a madam within 3 days no na ma send it almost no ne me kasa wie no si oni omo akasa nti omo beji ahe ekosi say 15,000 okeka bibia no send ma ati say oni omo na kasa hunu bibi wa yi kasafonyi ni so we ye de na da so yi yo we num ne yade ma wa yade gigi usika no ho me pacho ai yo enti ekoba ati say nyoma ye omo betumi aboa ma document na ba no boys no oni omo akasa omo afọ omo de ama no forward ma me bibi oni ba me bia ye forward enti woti ase a wu tues kan ya yes madam woti ase a wu tues kan ya de wo kwa wunim se wo botire a wode nurse ya fore ho kukuru wakoi wo na wo kwa akọ mpane ana mi bisani mu enti wa ha a me hwe minimu ma me misao police report 2,000 Ghana cedis medicals 5,000 Ghana cedis attested certificate 5,000 Ghana cedis hospital letter 13,000 Ghana cedis eno no ye inum ye sika be me patron we inum ye sika o say boy the obeboa for document for say me ye nurse no omo de be ma me enti no omo ba document no ani nua na e ba waje aba boys no se be charge sa yo nti say wa discount ya ko si say waje sika na wie akosi say date o ka say ni nua no be ba no date no o ka say ni nua no be ba no ni bisa no say odin kan sra me say ni nua no betena me nchen nti na me wo mu gidie say okay say ni nua no betena me nchen a ase ni nua no ye net no e bia me ni bedi hu nkomo se ne be ya ye ko appointment na me so me ho be ha me edu time o ka say ni nua no say ene na ni nua no be ba enura me ma ni message say unua no me send location e ma no ana wo be kwa akofa na airport aba me ha ena o ka kira me say ni nua no betena me ho biom na ni nua no papa ebuki hotel ama no nti ni nua ne papa say o meye na ade no sambra back to Ghana madam me ka kira hotel no me ka kira yes madam say no broni no so de na kosi sai broni kro hu broni kro awaye mpacho me hu broni ko no enti wutuatwa scan wie ye no abrante entintin ni tietie mu no wo se wonya mfa ho nko abrochire na na antenese madam wankasa se ni nua no se odi document ni be bre me nti me twen no dana ni nua ne ba ye no se on ba me ni nua ne se o se ni nua ne betena me hobiom ye buki hotel ma no me ka se ma mi hu ni mi ko hotel ho na mi ko hu ni nua no because ye ko the same appointment o ti dabi madam ebesi ne document na mbedu wote wa wo twen se si a wo ka se kra wote wo twen Mete wo twen sika na uchi aya no pre wo ho pi sika na uchi a wo keka bo mo wa wo ka se ti se Ghana sika mo be 65,200 okay eja wo si wo kai case bi esi ye ma mi gina so me ba case bi esi ya papa yi ya ne batwetwe sika wonom toto Clayton ne abenkwan ne ntodo kunu kwagina airport wa efra no pa no nsia kwopem anwumre no nsia connection ma me form amomanfro sam na odi bedwa de kro hoto no wa mo wo kai ba ku bi nso so a hwe Ghana fo am yani na ho Ghana fo ye nkrofo bi a ya ho se yani ate ba bi e beko bi e pe chance wo ho mi botire
me per chance ye da ho no wo brande me sa me ye nurse wo de makọ maji atum na wo mu me Abraham pa wo de yanka no kuro wo mu me wo and now no sister bi dua boy ya connection man bi di mirika de na asem bedan ya efitia no po no so de efitia no pa no nsia kopem anwumre no nsia no si airport wo twen connection man say wo ne be fa plane si ho ama ele kura le ko no ebi nsu ni ewu enti maami se say die ne yanya fa mo awo me pese me ne na kasa ti se asumdwi mu ode ne me de be ma on fa mami me friend na ofa pepe ba wa block mo WhatsApp wo se die enti na wanya afo ankwa abruchire won madam me kura me bisa ne se te ba ne se ne sika no no obetua de o kan ne se metua mam me say e ba ne se no se de afa di abrochire wanya afo wanko oh mami reason bia o besi na how many months me de hu ni se December ade ne si December em se 7 months ni ye komi yo wonyem kra ko ma bada na last year December Abraham na madam ade ba ko no se enya me ko an ade aya me juma odi wo krom ha na we da na wo hiesia wo nua no so hu so na me yina odi madam we tie mi na nkomo ne yedi da na wo so uhunu se wo nua no bi ni omo so ye de omo asimu da na hunu wo no mo hiesia wo no mo ade ani ko si ya no me ko report wo police station wo Dubai ho na omo ka kire me se me patcho an omo ka kire me se me fa nko court medical court na omo se da bia ye police station asem me san call back to police ana brampa ni asem em se o be omo bia me ase unya asem na ase me police case em se be bia na enya be bia sa na me ka se be bia because asem o ka Dubai de sanke wo sanke ya chi pa kura man omo nya abrofo omo nya abrofo no yo omo ye fita nti so omo so ka nje se ma me de na ebetimi ya de aboa wo me dia nka mo betumi aboa me dia mo betumi aboa bia o di sika ne be ma me bia ese o sika na oji because maka che ni se me sika no me mfa nche no enti se yenya dan na nsa within 3 days and o ma me send me sika we ma no 3 days ese no sika no anfa ma obende me bonu dua suma wu say eba ni say dia na Abraham pade na ese wa wi o wenya kro betu akotro nya tiduabo a alo kra me foare so wo ba fo aso eja oh asem we ani hwe daben Ghana enkosi daben ni ani beda ho Ghana ye pe connection dudu o Ghana ko hu Ghana ni bia o ma owo man bia so pe connection bia so ye koro no mintimi hu connection bia so ye koro no na ne brofo e na ye connection so ma me na baba de wakofa ba wo se ne sen ya mwa na ne kwan ya be fa so a ebe ye akwa no mu ni details won say yo enkofu aya mu mpe ni details ma ye mu an information nyina wa enkofu aya wo mu ye azanfu wo mu plan na ni nyina ibije wo se me ba ni nyina ibije wo se wa boma mane ene ayi into ya develop ba na sesi e no wate se ye kan se me wunim se ye wo a into bomodien ne fra abaya ne fa ne sika ma no na nya sa develop asem na beto wa anya nika ne pictures nyina ye de beto so wa ha asem na fe ni ya pone ho ye mpese betu mirika e de o picture aba beto so because ye tie ne one side ye ma wo bre into ye ma wo bre time ni nti ye ma wo bre wan kasa fa ko oda ye sum ne wadwendwini mu na ne wo sa wo ya e ye right no ye ansa na next week ye do picture beto so nyese be ya nimguase ade ama woni wabusuafo maame ye nkasa na ya sebe obi a ya wo ye Ghana ni a wotu kwa ko Dubai uko bobra e de ba hwe wabusuafo adwumponi a ye wo timo ya de ko du ono no e de be hye na be ma wo yo ni se na Brampa e kase sankofo we se ye bu om dua mo mfi wiase a ena me sesa champon so waka bi oh bi se wonya mfom so wafo aduabo ne so mi mfo aduabo no so na me ka ni se wonya mfom so yo what you say
because some say you obi didn't come. E mama men twensa no wafo aso. Now come no. Just say obi didn't come. And now when friends will be so. Is there Nicholas Asante ama yedi o ti duabo companies? Yes. As ye nyina ye bebodua yi. Ye nyina obi am ebodua. Ne me asam na me kan say. Aha. Ya na wodi bim say ya na o kan say yi. What you say? Na just say wafo aso. Enkofo so benti na na brampa na ni breme ye kan say yi. Me na me modua mum. Na ne pese me chene say. Abaya ya wotu bata ya so kwakọ ye adwuma. Abrante so etu bata. Munya mu duba hono. Wo di nkomo enipa no wudi no. Ediment woman no kwan say odina nanu beto wo wasem a eya wo kamu. Na unim de enti na Friday mi danyame ase. Me danyame ase se obi ametena hanka say me ne be ma bi ne hia wanyem me danyame ase because enafia da mesre omo say no me ne be ma bi ne hia no de omo ntun sinsen we kra aburo ne me be ma hia asem o ye kai wo enti no ge ya me nani ana hono mo wo abrochi akwa ade na wo fa kwan papa so fa kwan papa so na gi wo invitation ade na mre next time bia no ya na ye pese ye tumilika enipa no ya wo ye ne connection ade ade no o ka bia wo boa sika na wo pa ekwa 600 million abro so bi go akire get to 700 million what got Dubai we awia wo se tem bia air condition issue so Dubai air condition with the prison air condition issue so that's all mo dey you tem bia 24/7 air condition issue so no one yes can say ya sabe o anka susu wo kra che obi na nko mo nche okwan awo wo ya just Canadian to wo wura ne de na ya kan ne nkrata nyina wo ha sei won pene to empene no ye bo oba ne sobo so nso mfa nche ni tirim sane ya wo kan ya enti no bema no wonye na sede obechi wo ntua enti bibi na betwe no aba ni photo ne bibia no wanfa mane se ye digu so a ebetwe na Dubai fo nyina betene nka me da se na Abrampa nana ya na duabo yi we nye duabo asem nana ya se ofiti ana obo bibi I say me say crop ya Asante kotokonyene o si ye modua wa Asante me mo ba se be bru hwedi ade ade bia na ba na no ma heda amra se nkotwa obi body o ma fa conditions anka ho nkotwi obi ka nkotwa obi sika so de ni tu kwan ene sa ne na no antro anka ho enti nipa bi so afasa kwan no so esisi wo mu nua no edi bone enti nipa no hunu so de koprosi de kokoto de ma mfama no na fe wo susu mu dwubadie bi odi a office na koma ene police meche no da bi yo prosi nche abrantie wo abodua me na wu a prosi fo mebusa nse ade no abodua ba sani awo ken de se obi tie na se obi de ne ka wan hwe obefa sa akwan ya oh min ka se obi ankobodua ba so free se ade akwan nipa ndo wo fa so no wasom nyo na se wo tete abewu a ade ebetwa so no se na fisa onu abusuafo de ne betu ka maba ni akoka asem na odu sika ama so ehuna na ya eya na nipa nsuro hwe ena no asempe nipa fo ye program bi abrantie bi a wakofo obi yire wa force na fa no so ehu krati ni didua tum kunkron wo se no krema fa no waka no kure ensu no odinai ekotwa mu na na afiri ye ho yo ama ya boneka edi se nipa we se krati no amoni dua ko be dinai sa se onye oro na ye abrantie ya ye kana semi yesi oye sofo we kan so mu hiehia on se ena efiada yi unkwa adwuma efiada Dubai yenkwa adwuma yesum nyame enti omu timi hiehia ye meeting enti omu ni mo ho abrantie ni hia wa ye no so oye sofo enti o preach o mu no otututu na se ono so wanka ohun ema ohun ba bi a weakness ba akwohye na ya na omo ka asa azanfo no mu nim se ne ema esido nyame na da soronko enu ni weak point odi aba benya no abrantie no aye no so e sofo etu omu hiehia no mu di nkomo wo mabrabom enam so ote se awurane si onya akwan ko betu no so ne connection de abu na yanka bibi nkire no ba bi owo no esoro adefo a achichidie ntobi chichidie ntimi mfuru dua nkotobi o wo wie ne na abrantie abebe asem ho kana no odin wo si ni sika no wo de 3 days na Sunday say sika yi se ne nsan kan wo no de okwa kobo ni dua na se won de o ya announcement afa ha wo kam wo hunu when de wa frɛ wo kan wa mfi o ma wiase nyina no wabusuafo ati bi se so wan fa ni sika na ma no 3 days a okwa akopa ni sika edi krache ne fa nkoma no nya azana wote Dubai ho wo ye no nana ya emrantie ne bebre oye omo frɛ no
ebi ti kromo nya adwuma o asisi sem si ya no ti kromo metima yesi ya mawo metima yesi ya mawo se nkrofo tirika so esore ahomate ni ade omu nkobi omu hyedem anu design ne color be ma ohwe ne color ne nsam remremremremre wonya adwuma bia anu omu tidem no mu design papers metim de wako UK metim de wako ha ya de photo beta to the CA ma devisa esafo ni nyina na ya nyamba tu omu ka o efise nyama bi omu ti kromo omu ye no eya sisisem se wonu nua na atu kwan ko pesika e dia behwe fie na wo bo mu dua ama we obi ka nyame tu aka wa bo dua na dua bo ba na che nyame obi ka nyame tu aka de omu ye omu sisi nkrofo ye nyina na ya kra fie si e ko pesika dia behwe ya busua na ya enye ya 650,000 se den na akati ya jiku eye sika ketwa ya bitie sika ya wotu wono ma ya frewa wo de ne na ya hwe kosi na wotwe so anfa sika na ma ba bia wo say e kira beba ndia ye be kira na de obekwa akoye ni bia okoye no ohunu se wiase krobi to aso medase na September 22 wo say onam broken abontene so no hwe yen Nicholas men kan chere se champion say Obaa time modua mami won ka so bebodua wo say woni omo ye adwene wo say woni omo ye adwene Mary Jamfo anso wo say wo modua ye da mu nyina ma sese mo kan ho agya ye nkwa na yo ma me medase minu amo ne me ma me aka bi nemum duabo akasa de nkwase abuo nti dua mpada o say kwase abuo nti duabo empada de benti na me metu kwan na so otu kwan na pasa odu nyansa sim because ma dwene mu na ho umom no wadwene mu da ho tu fa nyansa kwa bi no wabu me wo pa me abu me nti na aye bi se connection na me di tufu se enipa ya wasa aseyeso utidi na friend sa connection adwane connection so wadwene mu da ho na ati so obi se connection adwane wo po wia wo ade ane connection sanka e brofo say on da bia me ka sem bi say we me fan say sabio akanfo ene ye nuan musremfo esi wono ye ka sem a wo ya adwuma ba wo se me yo cheman me wo che obi ya de na bibini so anas me fan say kan ni so koduro no aye de osme security on so wa brofo say bia brofo no wasesa ne krono adwuma bia ye bibi bata ho eni patenti bia o ya santini yes be me de wo so ware wo ye kwabana ne be ma hwe kukumu nwi na so koduru sabe ye nuam so a eso ye dogo Matthias ye be ti wo ye dogo anas Matthias ade bia de bibi to ho bia no eye krono na de me ka tra branch ne se sa niema we nti amaduabo ntwamu da na ye nananom ani ahemafo mo kuro yi mu na abra ye se me ye modua na bodua wa santima mu a ye nche won so modua wa santima na me wo babo no ho sa duba ho mu nsuo da ye bodua na Dubai ye bodua ho ye modua se enya sase na anam so ana ho mo se wiom na ja na hu se Dubai modua wo mo modua Dubai modua se minnim wo bia ye bodua wo Dubai me abeduru edina beduru Ghana ha na furu se de etie ni so ya papa ntikena furu ba ho no etidua bode nkwase abu etidua bo ntwamu da menu yan sesi ya de meka kire no ya de ma police fo wo mu so wo mu nsom we mu so wo mu nsom yi me fansa forest fo so wo mu nsom a de be ma na se menu ya na de ahwo pan na se wo kasa so we se wo kire boni dabio me kire boni wo ba mama nsika so mfe ko twetwe obi ana mama obi aja so nkoto mu obi mama otuo dabi na mbom no nkwase abuo nti eni echedi kwase abuo nti se mom ya ne ho akwa me anwura kasa no wose me de mo de mbefa mfere mom asai na ninso enti kwa me anwura furu hye hol mo na se de beto fia obepa achew enti bi nua me hye okutu pande ebom no uhuru de wo ya wo budo no be dai ubetwa me da ase everyday abusua ene de ma ba adwumu na ma me mehwe me Lawson Herbal Center the virgin doctor was say enupa ewodwa so no me pa cho won so wanya bi ana Lawson Herbal mixture ewo ho mo bi bia ope se na pomuden ankasa etumi ejina brane me pa cho Lawson law care enso so wo ho wonom a yade ahodo adokro wonom titiri namu yade ankasa adokro wom omuto omani ento obi ani me say
hwehwe Lawson Law Care ni bi na won so fa na wankasa danse a obedi no eye bebre yade ahodo ni nyina so so yemfa nko Lawson Herbal Center na ye ne wono enkodi nkomo frɛ ya homa yi so 0242133577 Women of faith may say the Lord is our victorious banner. Adofunum ye nyina na ye hyiamu na ni nyina mu ye maame na yi dakro de si ho se ohini ni adazwa ministries ye ni women of faith ye nka ye humbom na ye nhyiamu emfa dakro dwumadi a esombo a no ohye pa emfa mre obi bia ono ankasa hunu se ohia wogye menua ohia wogye enu nti bra na behwe sene a onyame etumi esi eye na dwuma efa dwumadi ase mepacho adomba fosti ebeba ebanyom to a wawe nitua ena afa minister Audrey Japan eni minister IBJ ya executive producer ogina mu pa kasamafo no so de wawe nitua General Moses osai wom sanso na prophet pa Mrs Vida Ofosu enso so eka ho bi ena ye hyiam Techima Community Center hwa eni ye hia 23rd August ya mepacho 9:30 pepepe na won so wadru ho enyu hu mfrim bra netumi beye nhira ni bi Joycam Roofing Company Limited wono mo say nyame bi wo soro entima nensa enka nensa ka dia na ne enua papa ne nchense papa egu danso eno ho nkomobo na ye ebo wusi wudan no na opese dan ni timi di mu eba se ye de nchense ankasa egu so kala bia style bia bi eye Joycam Roofing ba bia ye wo ha Accra ka so akuma se Techima ba bia ye wo fra ya homa isu se sie na ne yeni nkomo 0540125816 E-Health Medical Solutions what your himanka me say obani feeding bottle ko hwehwe washing powder bi anfa nwu ma akra ne nkoyare eyo hima baby bottle cleaner washing powder nso so hima take bleach ohima antiseptic papa pan eyo hima floor cleaner ankasa nso a eyo hima ade bi a ye de kura fie eyo hima ene de abedwa so mesra oje wodie madake ahodo ni mu nyina bi wo ho sanso so na kejetia gate 11 so ye wo ho gawoni a wo nchen ho akoho mma no nso ababie shop nso ya akoho wai Accra afra ya homa so 0245155966 Kumasi ya homa ni 0540587790 Kojak Farmer Procode yen ye de ba bread paya na pepunu abowo no eno ani Procode na wo hia enkonkwaje foforo bia o ma odada bia wo se da bi Procode ankasa eni yenyi enfama wo se ne nso wo papa o se papa pa so a me pa cho koja charcoal toothpaste e wo honom se ye de bidia ye be ma wo se no aye kama na ye fita sanso so e na regular so wo ho a no de e ma wo se na ankasa ye den kama no wanum so etimi aye hwehwe hwam kwana kwaje ye ne mafo wo shine bi na bibia anye kama fra ya homa yi so 0531069945 Kangen Energic drinking water ensuo we na go din no 1 to 2 break out me kan sem bia bi ni nyina ne se ensuo ne ye papa alkaline no ewom ensuo a wonom no acid ne do so a enche wo be yare nti metro say ye party ase ayefro ase de ba ase yi ase eye Kangen Energic drinking water ena uhia Brema UGC ena ye wo New Road Abawa Junction hwa freya homa so 0241449191 3P garlic mixture Piwak Natural Health and a diabedwa so nti na me ne wo kase wo pe garlic ye duro pa edi mu na ye kama me pacho ma renfri say 3P moja bro so asthma kase mro so ni stroke ni nyina eto ase e de amount pe wo de eni nkomo e wa homa so 0248928824 koje wo de na bibia anye kama RSYD Novigi Studios ene kase podcasting na akwaye yi mfonyi ni ade a enkwamie nkwotwa picture esi ni trase nkogu ho anim ase professionally ye wo homa RSYD Novigi Studios efro se bra for wadwuma ne brom no mbeye ama ho ate sini na wutwa ni nyina wonom eye bepa acho nkran ye wo malama base off first Kokroko Street freya homa iso na ne mpanyifo ni nkomo 0574715778 Grow fine wo benyini fine ankasa Grow fine ye mojadro edi koko yenga na koko ne de aye unya bia ebemwa ye kama ukomu atwintwam ne nipadua na enhye danye fe no bepa acho ahoni ndru ankasa hyemu se etwom ba bia befa bia ubenya Grow fine digital Herbal Center ne de aba freya homa iso 0244
08059596532 adofo no nkomo bebre ene yabo na ne aye ka ne se kwame anwona na ne boafu ne ho a waye twan digina abofo ho no ye to ne wone na wonso wone ni mu sesi ai no mran nyanso mu enti ubetimi agina baabi akakasa wo pe asamu asi no eya ni presam ankasa wo faase bi na obi de seka twitwa no na obi ko be no ne yehunu nipa kora mebuse o eka be ya wo de anya wo de enti ebeba so ebepa mrante wa aka ne ho wa kwa akotwa ne mfudie na afa yenso so a yesi ye tukwan no sese no nimdi adosu tidi amoye no mobegya ya munyai sika ne so na abro so na mo pa nkrofo ache ono mu bia mo famre yemfi ya ebesi tent na yediama na Abraham papa de twato na afa yensori de be kan se kwame anwona asem ya yeken wonya ba bi o na ototo buogu park so na brantie we nya mra na ode hye ne nsem nimfudie ne wo ho onfre ni nuanom no mon kam nom ko twa na da krope na so ndwemra se bro na dwan dia se nsu otogu so se keska wo beje na memfam no ko twa ne mfudie na bibia anye kama na ye nsoro nko na me ko mi madam fo baako ofie so chechere ne papa afiri man ne na omudi na ochida Clement nti ba bi wo bi oni ni nuanom me mo mu nyina ya akọ oni abusua no na machia Mrs Sarakoba wo ye swami wo tonton tade wabodin Mrs Sarakoba tonton tade de spray belt bibia bi obi amechia adofo no yeda mu nyina mo ase pa se ne mode ye breye mo bre nyame ya adoma adwoada nso so ye besi musu biem na wa wonim se adwoada ekode me maami ohini ni adazoa ena ode yen ebetu fa nti mesrawo abre bi afia breye o bresa na beta ye chi sa abre de breye bi de na nana ya se wa makra nyame ya adoma da se ne ebesen hye bio